Yensa mu akwaba na yenhye kasebo no ase. Yenhye kasebo no ase ama wo a yehase e de free wo my Ghana yen court batan Supreme Court. Na ene court no akwasetena. Na atemwo aba bonte nyina no ene se efiti na ekurei. Enimrem ana wobia nso entimi ama wobia tumi se wo ye mampane yire anase mampane abedi akire yire a esese yetua woka edi free wo my Ghana ye foto anase wo my Ghana aboso mu. Na se Ghana fo ebeka ye a enchaye ana Kwame Bafo Abronye awono woye bono regional NPP chairman 2021 wode enkrata ekoto wo my Ghana yen court batan Supreme Court wanim se wo pese wo mo etwe attorney general eba begina emrem na wo mo ebusa no de ntia esese se wo ye mampane yire anase wo ye mampane abedi akire ne yire a esese yetua woka edi free wo my Ghana aboso mu na yewura Kwame Bafo Abronye ne nkrata wode ko ye no enyina so maako nan ana wogina so ni nyina no ene se wo kan article 71 clause 1 ene article 71 clause 2 eye wo my Ghana ye mra pon no a wo mu a chese wo be ye mampani abedi akire ne yire anase mampani ayire a se bio eye public office holders no won ka ho enu nti eba ne sen ana wo my Ghana emra hye badwafo etibe kwa asetena edi tu mi hye wo musam ka se wo ye mampani ayire anase ye mampani abedi akire yire a esese wo my Ghana eni tuawka edi free wo my Ghana ye futuo mu enu nti Kwame Bafo Abronye eni ni bufu ipatches na nya asam kotua eno ana 2021 enfinhia miensanie wotabire nsam no edekoto mrahye bedefia ne nyina mo no enne Supreme Court nso abamu a atemwo no abase sese no yentimi entua wo mo eka enfemfiri wo my Ghana futuo mu ebiem na enkrata no Kwame Bafo Abronye etwode ko ye no afen so wo kire mu se wo kan aya article 108 and article 178 ema your my Ghana 1992 constitution no a parliament so any to me say wo mo ankasa betimi de to me ahye wo nsem etwa ebuo sika botene ade ama mampane yire empo mampane abedi akire yire se wonom so wo man no ana entua wo moka enunti na wo hia se anka Supreme Court no beba bonten na wo declare se eye ultra vile anase unconstitutional enimrem se parliament no se wo kan article 108 and article 178 no a wo mo ebeti magina so etwa se sika no ade ama mampani ade mampani abedi akire wo mo ayire no na no anene wo bra court no etenase no ene maami a won na ye wotemuafo pani e wo Ghana eye chief justice Gertrude Araba Esaba Saki tokono wono ana watena dwam na ensam maako enaye a Kwame Bafo Abronye wade ekotu Supreme Court no anim no emom yansa de court no agitumu na emom ba ko ana court no ebotu guye na emom atemwo ni nyina no ene se efiti na ekuri se wo ye mampane yire anaso ye mampani abedi akire ayire a wontimi enka se wokunu eye mampani anasa mikunu eye mampani abedi akire nti na wo my Ghana yentua woka na ebusuansam beka ya sansam kuro ya hono ana South Daimra Shebedwani Honorable Roxanne Nelson Dafia Makpo wono so ede sansam kuro na bi ekoto eye Supreme Court ema wo hye se Professor ya Ntiamua Bedu ne committee no emo sansam no nanka wo montunu eni ade na so ne nyam de si ya no ene se ene court no akwasetena wabua se efiti na ekurei enyamra kwan se yebetu amampani ene mampani abedi akire wo mo yire nom efiri wo my Ghana aboso mu a wei ene nsam a efiri Supreme Court abetodwa ya kenkan akirem na yede ama yetiefo. It's official. DLFM 106.9. Yetwa kasebo no so ne yakwa kopie mu ewo Asante Mantel no hanom ene adwumayafo mu de odwuma ye ECG aso ye onomani abrepa ekirem a ukopie mu Asante Mantel mu suafo ne din Edi Simon Osei Mensa papa yi onom wo kira jase wo de kapa wo no ankasa ne fie a wote ne sendi sa kana papa yi de no so wo sika no so wa mene kura obefe de aba essence o mana yetemo no esasa mra ye adwuma obi oni bi kura wote sabia kura se kura no ECG foto mi kotwa ne homam ne ba ne se na wo Asante Mantel mu nyina na ye soafo na se kobaza wo de ka na mbeze obetua ye no ne se na mben ne sendi sika ne so wo wonom beje na nsam wo nyina todwa e wo mra adwumayafo a wonom de omudwuma ECG aso ye no Asante Mantel mu kiremu a openi Simon Osei Mensa okaka nsemi etema akopie mu Asante Mantel a eye wonom Asante East Manager ne din de Mark Urafe eye asomani papa yi Asante Regional eye minister ekiremu a
Chese wakwa kwatwa eye Kumasi Technical University fo ahomam se wonom de ka ne senti ne ka na wonom de no omo mpeso ombetua de omo kwatwa omo ahomam na ochire mo chese papa no emra nsam we ba ya chese kwatwa ahoma no mo pe ena Asante regional minister chire mo da bi anamo na watu no yana mopa ye no ye se na mben ena sukuu mu a na se omo de ka kakra na wo no wo ya ECG man nyantidian de ne nsi da wa se so mo kwatwa omo ahomam ne senti ochire mo se sa na mo na ECG man nyana atunu pa da nyame dem de kure ne nya de obetia se de senti Ghana post fo nko so ne practice atwi na wana manche no na ne na mfa no kwagina mra no se de pa na aba nti no school fo nkwala asua de se kwakotwa ahomam de ne nsi kurom hada o pesa wa ya sa na ne wotwi aban tudutu awem ne ba beto abai na je se ne makoye akodi TMPP amanyo kuro nti mo nkwankwate no na ECG adwumayefo ne kire mu adabi sa na mo na eye Asante regional minister tu ye no enya de o manage ho ba akokora esense ECG adwumakuro no wona mo kwan ahodo ne sese ya o mo fa so di o mo dwuma na ba ne se na wo office na ba se wana mo se o mo se de o mpeso o mo ye mo adwuma na wo ba kire se de o mo nya o mo adwuma de enya de o mo jitu mo kura ne senti sa na mo na watu no o fa pato akase fam na ntene dey Asante mantamu na safata wani ana nya asam keto aka chese o mo koya o ye kire kire ho na mo amu kire mu a se papa na fa pato on fa made na o be ye o ye kire sa o manga na mo hunu se yes o ma na ya temu no ECG adwuma no eso mo dwumadie na wo ye osoafo nso a eso wo su dwumadie na wade mu kire mu se dwumadie wo mu di no won be di odi akom office se wo Ghana nyina mo matere ka se ekwan hodo wa Ghana mpanifo do wo fa so no enya de o mani etumeje ho kra ana mo ka se wo mo se mo di o ha we nyina be kwaso e wo man mu de nanso no edumi nkofo ha obi amfa ma Ghana ye ma yiso nyinam kane ano da bi o mo ne enya asem na mmom no Simon Semensa no o mo amapacho pa de na mo mfa nche ne emfa nche ne kira eno a kire nso no ayade a wode ka saa ka na wode no adenti na wode ka na abesese obi de ka na yakotwa ho mama wo se wompere ene wompere kira da bi o mo ne nya adwenti ne ka na ono so de no se wompo sika na ombeje so onte ase ba bi opa bia no onfa nko we ni nsima hodo wa no so every ECG adwumayeko na so ya no so wa Asante mantam a di ye kasebo ye bo akire dia ma o ene numre oko Kwadwo na de da ho no say we ni e kan say wo di abawo o say ekoba ni say ya na yete ha na ye ni age na enya say yeta obi ene say so obi di ECG fo aka 100 cedis impo na yetwa na homam wo ka 100 cedis won say wo Asante regional minister na wo de ka wo fi a wotim na wontua ye senti na omosis wo di program ni sika no o mbaje so wo mo bo modin so maji se wo ntua omoso wo mbetwam amoada som mu say leadership by example na mebo hwe na ye ka illegal connection asem a o de memu say ECG fo na nkasa senti o mo makotrasa akọ ready meter da wo makọ East Legon akọ ready meter pen na enso okon ba say ye ka illegal connection ho asem pe na penifo na kasa na Ghana fo bokro no enso penipa wo Asante mantam nyina wo ya soafo a wo da no na se Kumasi Technical University for the ka na yakotwa o mahom se wonte ase e me kwa kra mente ase osmaga die ntina se wudwa Kwadwo mianto aso ne nkwa ni mianto aso okon yanto anwumre no si akase ebo no so ye de free DLFM 106.9 ene enkrapompone mantam die ga ye bomu a ye te sa Africa tachi a wo kwa wade ye nam Ghana fanai be bia na ye mo mfa nwuram ewo emrahye bedwafie se Ghana fo be kai a enche ye ana Ghana mampani wo be ma boada mampani akufo ado wo bo mpanifo bidin se ebe no mra emeye asoafo na ebe nso emeye asoafo abedi akire na wobra mampani akufo ado wode saa edine ebeto odwa no na ehu behia se emrahye bedwafo nso wonom ekọ asetena na se de emra no ehye wo mo no ye tototo wo ma no na yeji wo mo etomu na wobra emrahye bedwafo no ekọ asetena eye bosome no anase match bosome da na etoso edu enan ana ebeto odwa se ase emrahye bedwafo no enema bi akoso a yewra Urban Kingsford so manna bagben a wono wo ya kyeremahene e wo emrahye bedwafie wodi to Ghana wo kyerem se wo besre emrahye bedwafo no yewra Roxen Nelson dafia makpo a wono wo ye MP e wo eye kyerese Saudai wakọ file eye interlocutory injunction se yemfa taabo entoso na asa injunction wo file ye edit ya ono Speaker of Parliament ntino se court entrance asem no so a enya de se wo mo betimi atena se emrahye bedwafo na ministers and deputy ministers nominee no yetimi age wo mo atomu eno nti me na wo kasa yi emrahye bedwafo asode
a ye hwe ne musa bosome miensa achi enefo ma akoma akwadwo kono ana wo mbesa aba abeto wo adwuma aso nanso me na wo kasa yi won mo mampani akufo do ebo wo mudin se ebenom emaya asoafo empo ani asoafo abedi akire no ye nyanye wo mo ntum nanso me kasa wo mo nyina eye wo mo adwuma wo nse da hunu sa Ghana mara ne yetieti aso ananse bia ye ntieti aso anampo ekwan afaso a ye je empanifo tum se asoafo ne asoafo abedi akire no se wo mo tieti aso se wo mo ntieti aso Ghana fo ni bi akire wo madwen etirem se eye wo mo nwanwa pa se ya bo obidin se wo meye minister ananse deputy minister na parliament enye ni ntomu nanso edne enipa no esode a wo ye nadwuma se minister wo ye nadwuma se deputy minister Ghana fo akire se eyewe wo mo aso asem wentimi enko ahoma so na ye ne empanifo a wo ma ben ewa mamuo empo eba ye politics na wo mo atiase emu baako aye Dr. Isaac Brako wo ye political science lecturer ewo UCC Dr. Abahoma so ye ne no eni nkomo anwumre doc anwumre DLFM sunie ya mo adwa mo akwa ba o Okogyeabour mejewoso ewura na momo no wa hwe ya asem a wakan bosome so a me ba chance na wontua meka o odi makoji siapon bi ene wona medi medjuma medin kro ni ho sir siata medin ka ho the University of Education Winneba Winneba eben ni nyina kwa mfantemem doc sa ai Winneba ana akwa Cape Coast no doc sa wo se yesese edwie wo hu se wo firi wa bodwesem anase se wo firi wutirim na se wo teto wa bodwesem a wonyira wo ko excursion doc wadaroma enumre ya ba wonche ya boko ye fere wa ne ye besua de efiti bra mampani ebo mpanifo bidi ebino meya asoafo ani asoafo abedi akira parliament anje wo mo antumu a wo mo esode ye wodi wani adi akire kakra san krofo ni nyina nso eye adwuma o amemwo mu ene enhyehyɛ kwan so no saa nete yo me machiefo nyina adwo DLFM aswafo no o my penny di nedwuma otimi ye ensakremu ebomu de efa ne ministerial reshuffle no se oye ukra cabinet rank portfolio se bia oye minister of education na ye sakra wudwumadi mu e de wo ministry of health ekoye minister wo ha wonhia de feno documentation no eye vetting no ne Latin kasa no it's a political science de Greek kura feno Athens the hona shasie democracy kura ni fie ni ho enti ye niam aye kan ya na bibiro ha de Latin kakra de wudem tie for menyo mo hu bia Latin class 1 for Latin enti se wo ye wo equivalent ranker ye shift to wonko vetting enti afata ye wura opon kroma na owo information na ye yi ne ko be fufure wono wo hia vetting bio na mom bia ye ma wo dibre so anase onka ho kura na ye de wo bamu a ene ye wo hia documentation na de enti e tisa ne se ye wo emra ye fe no I should say the separation of powers. DLFM Separation of powers, no. You would be a now over France, memo. The friend Charles Louis de Secondant, Baron de la Bredi et de Montesquieu. And it do amount for different many of a dear or the two no Montesquieu. No. Was say, said by ya, Hinasano ye, Emrashe Begafino, almost Emrano. Executive of my penny aswa for mode and she go a crime put me as soon as we ever memo. Any at him more for no, a year chief justice in a palm for no. Will be a more conquer never met to me a broswama what is he a fronti. Will be any and son will be any queen separation of powers. The old summer on summer and qua. They are all but a year all year. Oye and she say onya she say nkoa the obi mra ya adwuma odi asem so onya no nkoa na ewomu an o se se wo ya mesan so a ebetnya hadwen enti we ya adwuma we mfa na ni akire a ye fa no checks and balances enti mra se bejafo no hyehyɛ mra no
no swafwa or my power swafwa as numbered man so much show mu say almost sefata omo ko di jiri bi e wo bra no mo wo private life no mo no ebegu dwumadi a mo die no ho fi enti omo tutu ma no na so mo sefata no mo di dwumadi a mo mo ye wa henie no mienu ana miensa Second Republic Ghana Second Republic ye called the British Westminster model no ye to ababa akope ye to yi emrahye bedwafo ne nko a na ye wura busia ni Progress Party ni pa ne dosun pa emrahye bedwafie no mkonya dosun enti ano hyehyeye no ye pawo de ni nkonya dosun no epani no na ye pagya ne kakra aye fe no se be prime minister tete omo nyina ye yi omo se MPs na esanse wono no ye leader of sa group ni ntino ye pagya ne mu kakra enti ye se wo ye primus inter pares first among equals and I say interstellar lunar minors tete se wo ye bosome a ensunuma ka ne ho ahia ne colleague MPs ne ye bosome ensunuma ene ono ye bosome enti ono no ye wo ye ne sa esanse omo nyina ye tipenfo ntino or power say we minister yen subject to documentia. In the Ghana Second Republic, Ocean 1969 Constitution, no, Article 62, no, your power minister also open here. Parliament may show more, you show open yepe Edward Marshall and so what you were Jumasi. Nemum Ghana, your call 1979 Third Republic, no, your call presidential, and we also yafa wafer. Nemum, you see, we a minister, you are. Yes, subject to documentia, and no chance and a bit now swear oath, no, I saw what you might say. And it's one more credit bra, Ebia, Pon Chromadia, or no credit brecona, the bra as a salmon, only one called documentia. No could be well, fair bontin by a could be there. Not yet the Mrano area to treat from. A woman say, yet 12 by my penny, not parliament in your crado, some better to Naswa for no, or my pennicra, any Naswa for no year. Otime minister bi no mo gina na mo di dwuma bi ma no eno ye sonko na we bi parliament wo ho no mo o man panin so aye krado na wo ye ensakremu na se ye toto wa no emfa adwumadi na hye won sade a wo ye na ye de mra no atwitwiri fom ebe hadwen kakra enti se be ye nko constitutional crisis monti no be ti se afane fa no mra se be dafie ene o man panin omo hwe na drobre omra na na kakra kai yentimi mfa ye Fourth Republic no enkwa wi ya somdue mu a yenko sofa constitutional crisis bi asem yenya no First Republic, Second Republic and Third Republic no doc make us anwumre de school no de wo de ye kopa na menemetiefo no ye meje admission bia nanso University of Education and ye nyina no mbesua de pe doc ma mensa musa ubie mu o yenhwe dibre bi etese finance ministry honorable Mohammed Amin Adams na yenimsa wo ye deputy Emma ministry foforo anene ya be ne finance minister enti wono so no esesa okoverten anase ni kwanse okoverten abra na wo ye deputy Emma a different ministry ene ya be ne substantive minister of the finance ministry de etosum yenu obi ti se yewura amprachum sapon na wo ye emrahye bedwani ana onye osoafo abedi akiri na onye osoafo nso se ya be no deputy minister for foreign affairs ene wono kra de wote ne nka more than eye minister no ankasa wosusu se de na asie no ntina se dom kuma na wo Ghana emrahye bedwafie no wo mo aye di fiti sa abre no abepem ne kopim se bia ye ne wudi hu nkomoyi me se wo amprachum Mampon MP Nessa. Me pacha why? Only Mampon, the Deputy Minister of Foreign Affairs. One the answer, why are you man actually that? Or can you appoint or can you appoint you? It also me, no. Finance Minister, no. That or Office of the President, not or Minister of State at the Office of the President, in charge of finance and Abibisa. It is a comparable status there, and you know, I can say, code documentation bill. Nemo or your deputy there, it's a say, we are manus wanting or the code documentation. Now, obisa, ono when you be a crown or so, no, and not your man said the brenner as a call vetting.
enti dɔk na ne kurakura mu a yɛba bɛwie no wohwɛ mpɛmpɛnsoɔ yi a parliament ɛkɔ recess wɔn kɔ ahomegyie mu na yɛhwɛ ne musa bosome mmiɛnsa akyi na wɔn ɛbɛbɛ yi na saa mpanimfoɔ yi yɛn nso yɛnye wɔn ntomo sɛ wɔn adwuma wɔn bɛkɔ so ayɛ no wɔn Ghana mpuntuo ɛhe na anim kyerɛ. Bahadwin nanso yɛsi akyia ne mu yɛ asinyabebuo nyinaa ɛbɛ ɛne sɛ ɔmanpanin bɛtumi aka sɛ mu a yɛabɛpa wɔn foforɔ no te sɛ yɛwura ɔpɔn nkromase a ɛyɛ comparable status no obɛtumi ayɛ ne new n'adwuma foforɔ de ahyɛ ne nsa no na mmom ɔmfa n'ani ni baabi a no wɔwɔ kanea no a substantive minister no yɛntumi nyɛ ne ntom mu no enti obenya oversight responsibility akɔhwɛ hɔ kakra na adwuma na bɛdɔɔso deɛ nanso yɛsɛ onyuma dɔɔso a woyɛ ne nyinaa na afei deputies no nso a ɛwɔ hɔ no nso ayɛ yɛ nnwuma no bi na deɛ oversight responsibility no ɔba a na nneɛma ɛsɛ sɛ minister no nko wɔyɛ no wayɛ wɔ n'adwuma mu kɔsi berɛ a parliament no ɛbɛyɛ krado sɛ ɔmo ɛbɛba na deɛ mɛsrɛ ne sɛ adwin biara menasepɔ biara ɛtae wɔ biara anim no sɛ nyɛ sɛ court na adi pampim asi hɔ sɛ court supreme court court baatan de pampim bi si hɔ sɛ asɛm wei meedi menwie a wototo mmirika kɔ di n'anim a ɛno no na wode court n'anim atwitwiri fam na court no de wayɛ sɛ headmaster no okura n'aba a wode n'adwuma twitwiri fam a na ade n'anim twitwiri fam a ɔno ɔmfa wo ho nkyɛw ɔbɔ kwan ɔbɛfa so atwe w'aso enti mɛsrɛ sɛ ɛmasɛbogyafoɔ no ɔmo brɛ no so na ɔmo ba a ɔmo nya kwansidie biara mfiri hɔ apɔnte approve wɔn a ɛsɛ ɔmo approve wɔn no na ɔmo nkɔhyɛ ɔmo adwuma ase sɛ bɛyɛ a bɔsɔne kakra aka no yɛde mfie nan na bɛwie no yɛn nkonkonya de yɛkonya no yɛ first 3 republics no emu no. dɔk na nka megyawa mo akɔ nanso baako bi abɛtwam ɛsɛ sɛ akyi ne kura na sɛ yɛbɛtutu no ho a yɛtu no ho prɛko yɛwura ho sɛ ɛduru mmerɛ bi a wei ebi asi pɛn sɛ mmarahyɛbadwafoɔ ɛwɔ ahomegyiem na yɛse biribi asi ɛho hia emergency yɛnsa mfrɛ wɔnom na wɔn mmra ne adeɛ yɛwura ho susu sɛ saa berɛ yi a yɛhia ministers ne deputy ministers na wɔn apushi wɔn Ghana mpuntuo a ɛnso no parliament ɛwɔ recess yi ɛnhyɛ da ɛnyɛ emergency ɛma wɔn man no ɛsɛ sɛ yɛfrɛ wɔnom emergency ma wɔn ba na yɛtoto nneɛma ho ɔmo sɛ putupu nhyia wɔn deɛ mmara no esi so ɔmo ka ho kwan sɛ mo yɛ na adeɛ bi ne hɔ ne hia sɛ putupu mo ba ebia ne yɛ kwakɔgye sikasɛm hyehyɛ bi atom ama yɛ sikasɛm no nyina yie anaasɛ adeɛ bi apae hwirihwiri nkyɛ sɛ yɛtumi ahyia ɛma ɔmanpanin anaasɛ obi a odi dwuma bi wɔ aban mu tumi na otumi ayɛ nneɛma bi ntɛm na wahyɛ dwumadie bi ase ba onya parliament akyiritaeɛ nti no wɔgyina aban no nan mu wɔgyina mmara no so ɛyɛ saa adwuma na mmom parliament mfa akyiritaeɛ no ɛma no enti ɛno no biribi saa si a ɔmo kɔ hwirihwiri putupu hyia mu sɛ ɔmo kɔ nso so a nipa dodoɔ bi bɔ mmarahyɛbadwafi a mmara no mmɔ mo kwan sɛ ɔmo tumi ɛsɔman parliament sɛ ɔmo mfa putupu hyia mu enti saa na mo wei nyinaa wɔ hɔ no mo a megye de sɛ ɔmo bi etu saa na mo betumi aboa ɛna sɛ na meka yɛ no obiara wɔ mmarahyɛpɔ bi a sɛ ne sɛ nti no ɔpɛ sɛ waka de no so mɛka obi a yɛman no ana yɛyɛ ahanadwene no yɛnhyɛ no nso sɛ yɛn first second and third republics no ankɔna wieɛ ɛna egu yɛ putupuru ɛna Ghanafoɔ sɛ yɛsi democracy wɔyɛ ɔbank yɛpɛ no paa wadeɛ no mprɛnsa yɛsi wɔn ara na yɛpɛ no yɛmpɛ sogya mɛmuo ɛna yɛakɔ ware no mpɛn nan soɔ eti obiara de dwuma yie ɛfɛ nsom ɔman baatan Ghana na biribiara nkɔ wano dɔk adwummerɛ yi ma yɛna ase papaapa yɛni sɔ ɛberɛ a wagye ama yɛn wɔn nkɔmmɔ deɛ da bia no emu da hɔ ana ɛdɛ nanso mpane si wodi adwene dakyi a ɛsuofra wobɛhwɛ amana ka anwea dɔk bia na ase adwummerɛ biribiara ni nso a yɛbɛsa baba besua deɛ ebusua Dr. Isaac Brako ɛkyerɛ amanyɔsɛm ɛwɔ Winneba Suapɔn mu University of Education Winneba ana ene de Kwadwo ɔko
Sir, what Latin, no? One year, esua de pa. Yeah, Nkwaji admission. No, you need really buffering in Abisian. You be seen a pet. Rapano, in fact, Nigel will be. That's right. Now, where in the church, there may and many a chief for a say, in fact, Yaniaso. And Mr. Beboy and Pa. O Malay, Tim the Dumpen Pensubia. As I said, a marketing kitibia, do one I answer than Nemo. That's right. I see any pebia, million penny for my junior girls who call honor. No more boy, not you Hunamunti. Yamisha Pa. Oh, sir, I Latin Casa will not my tepe, but not me said any antiasian a primus in Tapari. Wow. Sir, also Buzia by a prime minister. Enti sabre no one more me fa with my fan to say bia yenko ye normal parliament ya okay on say your majority leader sure say assemble parliament na say leadership of the house men kasa ya and pempe no members of the other side no muntumi aha enti I say penia woda edombi mu ana say Chese media cham de Latin betchem kodo media cham de Latin betchem yes we get to akra on say ye wo say ye wo bosomia time bia no ye prime minister wo ye bosomia enso no matwa ho ahia so a group no you are a leader in the group okay enti primus inter pares but a Latin dem ye de dem papa better inter pares o say inter pares yeah. Tuaso yen tuaka se about this way yen fe yen san fan chiremo e wa Asante mantem na hanom ena Asante regional chairman e de man really new patriotic party MPP abajo no ne dey e de Bernard Entwibo Siako a dodo na bottom la na agese na ye de depa ye fe ne chairman wuntimi na papa yi obono homade akopie mo Asante mantem adwoso abrono ba ko e de adaso ye bonwire so ene abato ye ba beto jonkuma enya ne ba bi ko e de na say akwanya beto ho se bo modern ya pani pa afra ba ko tu franka e mpia manyoko di mu na ne akopere ma se bedwa ko nwa no e de mpia manyoko obode ya akoto aba akopa ni bo begina ne din ade kwabena onipa ma akopa no se nkodwa lo ya kwabena boaten so ko gina mu fa ma mpia manyoko na ne chama wontumi kodu wo pe no se ne o do ma twa hia ha nyina me wasam ka me ba ya ye boko na ne nyina ne se onipa ya pa no se o megina ye na mu e wa mpia manyoko di mu na ne on tu franka fa ma no nkwankwa je jonkuma ko mia wagya to hwe no no for men bibia manyoko no ne din ade lo ya kwabena bo atenti se mo kwa akwato abana mo kokrometire no mo bo modin ya mo francis so mfa ma ye na ne ekonwa ne yanza anye nkare ye wo ho na ne ma etimi nko ye mfa ma MPP amanyoko no ena mebu na ho ne nyina ye din na chama kase na mo se hwe opening ehine ne ha na afisa ya saya na ye nyintumo emra osasa wo bo eye lo ya kwabena bo atedi mpe ena mebu no sha so mo so body kwabena husu adio mi kwabena husu adio mi kwabena husu adio mi kwabena husu adio mi ne oba Facebook no so a DLFM 106.9 Facebook DLFM 106.9 be pie ma che say video no na se de kwa ya chairman pa kwa pie mo bonwire ewo aya dwoso pa abato mpesu aso ene okwa bontoa na so mebu ne hu no mabo che say huro pa mo de huro chairman no na nya sab ketakwa o de ba mo den o pese wo hu de ye kan nyina video no eda Facebook on so DLFM 106.9 ya woba video no ozu betumanya bia we pare wa hu se de ye kan no sama pepe na tete se omo tie mu che se away papa away je se chairman de aka na kwada nya de omo gitum ne anase tente no omo antwema ne ba ko pra na meka sai eye kwabena husu aduomi no ono no aka ne kwa pribi pa senka 2020 abato ampesu aso e wa gyeso no one John Kuma aponto wanya ne ba bi kwei ena kwa pra na nso de na aponto kwa wo moden ya yini tuba bi otumidi ni so nkonem na de se ye kasa yi wo moden afri MPP amanyoko no ma kire se enya de betime akotu franka de ma wo no ne sente no okwa ne kontren kro ono nso kwa akogina oni bi asem na ono kwa kasa kwa akopre wakwa akwaji abato mpaso aso ne de aboso se ya na ono kwa moden akodi nkonem ena mebu ni tiremu a hwe lo ya kwabena bo atene de nya de omo pane ne anasa tena de sente chama wuntumi yi papa away free enso kwa ne ne kwabena wusu adomia okwa akogina kontren kro no onu nkuto na ya pa se akoye nsampi ewa dwoso anya asem keto akra na nipa wodo mo kwa akopre na mo kwa ka eye lo ya kwabena bo aten ho no eye kwabena wusu adomi ono kwa kontren kro aka ne no ya mpipi amanyoko de ba pipo se ono kra no adwoso akonye ba pai watena so mfie bebreni a tesi a wosa akogina wa kwa kontren kro eno wati nso won kwa kontren kro bi eye kwabena eye Gabriel Ajamai Joseph ono so kwa kontren kro na afi Joseph Atakra ono so kwa akoja ono so kwa kotu franka ni bi afi CPP amanyoko no
One mo di Esther Osai kwa gyina mu so ono nkotu franka emfa ma wo na afi so LPG nipa kwa gyina mu e de ma wonom eye Beatrice Boache nipa wo mi na kwa prebi se be ye betimi abo na dwoso ekonwa ato no wonom so atumi edimu enkonem na yenti ane ahodo na mla maburu no wonom huro chema wonteme no se de ane no se bi ko efae eni a wuti ye mebuna hodo wonom wa Joseph Bonwira chese wonom de mu kiremu a kwese kwabra wusu adomi ono na omo penti chema wotumi enipa obeto no so obonkotro abama no lawyer kwabna bo atene de wonom mpene ne mpene chance se wote ya na wonom abere pa omo bo away ede ma chema wotumi bo su na nkasa oko Kwadwo nti chema wontumi na wo mu huru ni sa jese emebunu we no mo no ehu pa o chema mu a wote ti ono nkasa ne cha mu na mba sa wonim de nti a ina wo mu ehuru no no da bi o per the report we buy no yen kasa sa na tie nemom it is alleged. Okay, it is alleged say wo bra chema wontumi ekohia party ne ma no e wo bonwire no ma men kan biem it is alleged. Okay, yes na o cheche t-shirt any 20 cedis t-shirt ya ma t-shirt ya na 20 cedis allegedly ni esi eshem say o de beto samana si wo atade na ye say ye fi o de samana besi and na mabro ne say da bi ye pempuntu a o say 20 cedis and na nam so omudi huru chema wontumi sa no we ni allege when dia kan ya allege na ehuro no de e confirmed. Oh, and everybody they said that Facebook and then you buy. That's right. Chairman Sujinum. Chairman Sujinum said which means na nimu asesane abia. Chairman pa untumi mu a. Oh, tale mebuni. On say chairman untumi so na the body pa ne John Kuma o. On say omumu ye nu kura na according to the report yes so omokọ we confirm as wo. Enti yes chairman sabe no chairman we confirm kakra na lawyer so abede abere kakra. Say by no TB. Oh, na day. Nyina na yokreyim. Etete ya sa confirm no me nyina na we ye. And yes I confirm be man so say an ne na mo na edin kakra. Say me kura ma adwen senka week we mu no. Ye be ma ye ni adamfo yi. Wadamfo yi. Mamombe. Mamombe confirm. O ka say go be ma ye biare. Mamombe confirm. You we won say sawa. Mamombe confirm. E ma o. Mate. Ebusuama yentu akase ebo no so ma yentu America wa hu. Na yenko UPSSC na Kofi Wahene Kunadu auditorium sabre hono mu ehuru pa esle peremani abekwan na nyina no ene se ene ayeda ponda NDC chine amanyuko no atuose wo se wo ba pani a wabene na wono ana ebu aka na ma mpene John Dramani Mahama na wono mu atu franka 2024 mechire Professor Jena na Opoku Ajiman ene mene okasa dwumadie ne eguso ewo Kofi Wahene Kunadu eye auditorium ewo UPSC amami ene yeyi na pie ama edom so ahuno
na yensam troni Elvis Kuma Samson aye ma e auditorium ho kuma madwe Mini amejoso wo mini mo de woni mbeka kire o prince be ma na e kasai na so giye ya enimu wo no a radia ye fra be ma na kuma baby ehuo DLFM. bra he na wo jira sesi a Mini amejina University of Professional Studies UPSA boy enkomo Mini ejebo anya betu na no ada na NDC community development ene dey omo be outdoor omo running mate na opoku achiman na nyame nim no krani obetim wo ha auditorium ho ayema esoro ne form NDC flag NDC domonko a na chairman for the great NDC ora achedin ketia o kasana odina no dise mutuga na o ka asem bia menia asem ne mede na asem no so me gidi se Ghana for ni NDC for so de asem a oditu jane se 2024 election ya yeko no ema NDC for ehun ne se election no omo awi ni awie ebi se bibre na eka se ohe amabu a NPP ebu na enema enkoye entino omo abamabu awo NPP ho na eno enkyere se NDC afa election no trasa here asidin ketia to NDC ema anim se 2024 election a yekono so mo fa no ani bere so mo ye adwumaden mo de enkabo mu eko na akwantu a omutu no victory journey na enkyere omo victorious enti opa kire se akwantu na omutu no mu omo areke mu se nkunim de betimadi na mom na omo se omo di nkunim na afin so o kire ma kire mpanyimfo se dodo na asha se submit proposal letters na appointment mo fa sa letters na office if it's omo de ba nya ade mpanyimfo akura edi omo ni behwe anawase omo besom if it's ba biedu no e wo se omo kabo no mi na se tumi be so mo nsa ansa na obi for appointment a wetimi aboa no na we na okasa wie na yewura mahama former president a wasa pre abeye omampanyi biem ono so kasa no disi ya se de na wasa fa ni biem no kire se ono mahama no man of integrity na man na opese o kire se ma aho bible ene man kan ko no fa no se one of his priorities ejina asui so wasa fa oba se omeye omabwe dom na omonko aban mu ebize won se ma ne nkura eba omo han bible ene emremu a ase yatu wo mu adide mu eto hu ni se na den ebeye na bedi kiri na se nyame ya adom na se omo aban mu a obaboa atoto niema ama ma ahụ bible ne man kan ko no awie payo o Ghana ebize emra na den oye minister for education yehu na okeka ene nyuma bia oye boa education ministry no eto gidi se da ni paya o academia nanimu nyam ne nguma suamu ekon no betimi aboa toto niema ma Ghana ma omo fa ho bi ene mpuntu abo omo asetran no mabrabo eto ono gidi se na den ene no ekambom na se for 24-hour policy omunya de bomu pe ebeboa ama emaju na omoye no etumpon emu omase kena ama 24-hour economy no etini enya tintimba gira ne so aboa ma economy no enya no to pa efia na we no kasa wie na officially o ado na opoko so nsa edin chere Ghana man ne chere mansan ne chere NDC ma se after finally na edin atuja se ono ne ko na nso emantin podium no dis year say eye na ni so esa ye no ahomika bi na nani age se eye owura mahama asa eyi ni bie che ono no enko aban mu eye 2024 na ono ni okaka obeka ne se waso muche na decision na o make no wodiri se babua Ghana enye ono ankran no Ghana ho do enti ena wade atum Ghana ma hu donti ena wade atum enti wa basa woni yewura John Dramani Mahama ba yi adwuma aboa ma Ghana fa no tuma pressure Ghana tetia pansam so sector by sector enye ma airport no enye ono no di ni nimbie from academia aspect
ɔno de ne nim deɛ ɛɛba abɛboa ɛyɛ former president John Dramani Mahama fantasy no NDC na ɔmaboa ma ɔman no asasa no ntoma pressure nti obi bia a NDC mu yi ɔsɔn sɛ ɔmmra ɔyɛ ɔbaatan obiebie ne ntama mu ɔyɛ obi bia awa tu Ghana man nyinaa mommra na mommɛdɔn ɛyɛ amanku NDC na mommoa ɔne yɛwura John Dramani Mahama na ɔmɔbɔ tayɛ 24-hour economy no ɛntimi mmra na mewie pɛyɔ na mmoa ma Ghana yɛmfa yɛn ntoma pa mfira na yɛnkɔ nkan ɛtumi nea wobɛpie mu a na neɛ ɛkɔ so ɛne wasa yi ɛyɛ adeɛ a yɛ maame gye na ogu so a ɔde nano di sɛm ɛɛto dwa kuma mo ni amanebo na kwoso wagyina mu akopem sɛ de besi na de kosie bia nso no ɛkyerɛ ma yɛnte wonka yɛda ase ne amanebo yi yo abusua yɛnsɛm troni Elvis Kuma Samson wono ana sabre wogyina mu a ɛne Kofi Ohene Kunadu Auditorium ɛwɔ UPS no sabre hono mo ayema ana kyerɛ sɛ wɔbɔ mu amane ɛde amaye no de ɛbɛtɔ fam afiri mpanefo no mu bia nso nyame yadomu a wɔkyina wɔma yɛnko a yɛbɛsa aba na yɛde mu enkomo abrɛw sɛsi ade apakan atena sen ma yɛna yɛ ho emra yɛba agoprama so nsɛm yɛde bɛto am so DL News. Right, Abusian Samo Bibiala Jo, Amo Bibiala Kwabam Fambra DL 106.9 FM Casa Video so and now Ukwada and Yumeno Sia Casa Wesum Redu. Sa Gudia Won Sama was so Ayabwa no Abusia Yadebeda on Unia call and in Yaba Ewa Gudium Sampi Naneguian Proswa Yadeba Ghana Gudium Samwa and of course phone close to the latest and exclusives in Yabwa Ninanoa Abusia Yadeba Beda Miamede in Samnabano dia meje so no yesu aro de share apakan gh the blessed king in terms so minsi fam na mention some na say emfam audio mention se emfam fi Ghana mnantia Asia kan ewo amanone na ndro kopie mu ewo England championship nu ma bobo kwa your friend Leicester City etra fie echi Southampton ebo meka polepole enuma omo entimi ante na wasa game no Ghana brantia your friend Abdul Isaku Fatao otumi to atena ma akoma akomiensa Esaya assist bakon into 5 goals na APM edema team my friend Leicester City no Isaku Fatao nkwano contribute to 4 goals and na after the game no Isaku Fatao ekasa ochema osi ofele very very amazing afenso nani age say wetuni enya ne first hat-trick edi amabobo kwa your friend Leicester City osi ni enti Leicester City ekofa no edi ni fi Sporting ASCP edi ne bae eni so ba she goals no so ena I don't think I can just tell you how I feel because it's so amazing and I feel so happy for this day and yeah this is what we are here to do and we are just going more and more to get to where we want to and yeah I'm so happy. Abdul Isaku Fatao player Edema Bobokwa your friend is Sporting CP and Waten and Kano one sample from the Encopiemo Bobokwa your friend Dream Sessi Akachi na Kopiemo Dream Sessi Akachi Omujina Ghana Nemo Africa Michewa CAF Confederation Cup na Omumwane Modane Dino so any pa and Yasab to Amino Kase Oma CAF Confederation Cup na Aqua could do semi-final first leg Omuko Egypt and Zamalek Ekokotie Obia and to me and Fabo Anthony Yonkwatinam second leg in Kwesiara Baso Kumase Babaya Sports Stadium Abdul Karim Zito head coach Edema Bobokwa your friend Disasi any anini dinkomo any ebisanse kochito emramo qualify Eco CAF Confederation Cup no na dream sesi impempenso amodi na uwo GDS mbetumedu ono se no kre emramo chance de omanwene so mbetumedu se ose omo chance no na omo target so ombe kunkoden na nka Ghana first slot no ombetumi agidi ama Ghana na mom no omo ko omani no ena omunya GDS omo yire omo wa ombetumi adu bia omadu. No, but also all along from the first day, Uba Primulas, Ebano, the Fano, Sebastian, into Uka Mekacha so the person me let me call the next stage answer. The next stage, so then I said me call the next stage, and I'm going to do. But
But it's like when I was progressing, now the confidence more say I can do it, until say you qualify for this quarterfinals. So I'm saying you bet it for that I'm sure. But you better starting there. Now me winning and say you bet me first stage now you born Guinea ni win you bet me at all. Now my team. Yedi biam ena mo ho esre sanso na boso ba na ma oja parenti no coach Abdul Karim Zito amananso ye to aso bisase coach to mra mu remu e wo Egypt ene Zamalek akokote ye a obi antuba mfa ball Anthony Yonko atena mu no emra mu kwasa game no mu no na mu nsura na esanse Zamalek no omo ye tim omo so omo nso hu ena osi omo ko game no mu no omo amfa omo adwene anko Zamalek team no so na mo omo de omo adwene ekọ game na omo kwa akọbọ no so ntia mo omo ko game no emra no mu nsuro Zamalek team no. We went into this game without fear. What they say, without fear. I told them, look, even during the press, they asked me, how am I going to contain this 50,000? At the end of the day, it is 11-11 on the first. The 50,000 will never play, but they are very, very important. You see, so you have to live also. You have your own book. You have the answer, a boy. So that was the way now. Cash, but now so free. I've seen all these things, especially in Egypt there, and Hollywood even. Nana mabusu wani mo aya ne yakwane imprensanti ne kwakwa mu no ana yebisa coach Abdul Karim Zito se ene no mo ne Zamalek ekokobo second leg no dan na akadia fa ho ana o si Drisa team no mani agiye pa so mo wura mo e wo Egypt no o mo tumi konya draw second leg no obia betumi qualify o se nko mo ko Egypt no ana o mo ko lusu ya nke be ma second leg no ay difficult na mo draw no mo konya no ama game na ye open obia betumi qualify. To me, no, they are no ayatini about draw because I'm coming a winner. It will be more difficult for us here. But they say no, yet me about draw no there. Open, we have a qualify. The qualification. Coach Abdul Karim Zito head coach Edward Drisa Bobo Kono ana watene kayen fi Drisa si akache enfe ye ni chemu e Ghana Football Association akache na nansen national teams awodo no e mane mema no o ma TTB e di account under 16 under 19 under 21 under 15 ni nyina no o ma te e di account e no na Henry Asante Twum a o ya kasama for the Ghana Football Association akasa nienti ane no national teams awodo o ma te normal appoint coaches awodo no ene Henry Asante Twum akasa e di afa coaches awodo a omo appoint e di ama national teams foforo no. A few announcements, which is almost a percent in I wasn't penny for a do Mudina Pigano. Yes, you see, over here, Gordon Trump, he was the assistant to Ibrahim Tanko at the last U23 tournament. On non penny for the U21, Ashen. Samatex coach, I Ferno Nuruddin Amadou, will take you over as the head of the U18 national team. Ura Kasim Mingo, our World Nations SP, and also so take you over as the U16 head coach. And then the U20. Henry Asante Twum kasama for the Ghana Football Association wakasa edia for coaches awodo ande oma formo edia rera national teams fofra GFA no ate na Henry Asante Twum mayembisa o national teams awodo wa Ghana ni bia wodi in the Blasters senior national team ni din Black Queens senior women's national team ni din national teams awodo ni nyina wodi na national team fofro na amwatete no mu wodi ana eno si o so far the omu nyanya din amfa mamu. The only national team omate a omanya din e di amano no under 15 emano a omo from Black Damsel. Moment the only team Yamano Dean U15 emano ye from Black Damsel. You change you good in here and black. But at the moment you need nicknames yet for these newly created national teams. May I sure very soon the ESCO will convene a meeting and look into it. But Henry Asante Twum etwane Samsono ana yebisa se Henry Asante Twum oyi na national teams ni obi dada no kra ho asem ka no akwakwa ebibia wo ene makwati bi di account botaye nti amode atete national teams foforo yi ene sen ESCO no call as a tremor decision almost take key and say the only way I able to me I enhance the performance of our
youth national team is to expand the base. Europe, U16, U19, U21. Yeah, U17, U20. Black Meteors, they play after every 4 years. In the U24, no, sometimes they are right, sometimes they are not right. In the wisdom of the executive council, they still say we need to create a U16 based from the U15, and then they will produce players for the U17. Almost the U17, I will see somehow on another platform for the U18. Harry Asante Chum kasama for the Ghana Football Association ana ebusia waten nkano yamfa fiesem ni senior remo e microphone cross ne monitor emfa dia matches out do nanyume ebetwagu wo English Premier League nim games out do beba so yamfa wonsam emfa down dia me no kase yesi akana sima edu bobo ko friend was omo nhye bi sanso na Bournemouth enhye bi ebo enyumere no so games ameba bebubo si ebetwagu Newcastle ene Crystal Palace ebebo Crystal Palace omufie sanso na Everton na fie na omni Liverpool abowe no Merseyside derby and friends Manchester United and Sheffield United ebebo games we nyina no nonso ya ehase Coppa Italia semi-final second leg Italy no ebo nonso Atalanta and Fiorentina de ebebo ani uram our French Ligue na me no ka say yesi akana sima Edu Ocran referee dia 9 and to so asonko awia ne sa Laurent Asheba kon ema Paris Saint-Germain akobo ma kapolpole anaya omonso atimu ba ko Kylian Mbappe ashe 2 goals na Ousmane Dembele enso ashe 2 goals ebo nyimre nonso a Olympic Marseille ene OGC Nice ebebo na nonso krona no Monaco ene Leo bebo ebusia ye nyina we so na agudie won sama ya bobo no edebro no yem fancy na sofa no entoa so emfa me amedi agudie won sama debro dia meje so no eya Yesu ano de share Apakan GH the Blessed King. Over to you Okogyeabour. Mera se Apakan ma memra won chen na fe ye ni nkomo ewo sofa na yenso fa bre yi emu a ebusua enumre ensamo ye de eto anim na wonso wafra kire wadwen no ene se Supreme Court akwa asetena na atemu eba ye ene se efiti na ekurei wo ye mampani yire anasa wo ye mampani abedi akire ayire a article 71 won ka ho eno ntiye ntimi mfa wo my Ghana sika entua wo kanne entua wo kechina asem we Ghana ni wo je ne sen 0534 050199 0534 050199 and 0593 4065 another 65. Good evening. Offer. Me offer say offer say na say the ask God atuma so. Brother, ni tama 11. Me offer say me ntie. Offer say the enemy. Nana so maybe me take company any company be so me you no all pan o mutu pan na no bo no de minimum ada me to ma fan o mutu kan na me to company dada mama me le dina onu tare le be pa na awo me me te yen cha mo ka no me me bi ka je no obi be pa na ta no de tem ofa me bi so u bi same me pa to ai okay wachina me ya no ma wai me wachama de me kwa friends me ten wachama dance mako train na dance aroko me kafra went me nyina so ma me emfa ofofro 053 0534 0534 050199 0593 406565. Good evening. Good evening, Okogyeabour. I want to say. Me pacho me won fast be ni. Kenneth. Mami ntio. We know court in same way no. I had to tablo wo na dia bro wadi ade. Ayi da no anu wache. So ni kun ye president. Ana na ye vice. So be try ko so in try ko. Just the vice there na the car be ko baby. Ana me boa. And then the come friend na master mo that. Ade no man mo anga zanga sa de potin so mtim de court boa ye. Opa ayi ya friend se Okogyeabour. Nyame won shira o. Be Lumba nyame shira no. Me see ene. Opa kukuma sebra let's have the speed out there kono de beba to nyame ubewu me koy me ba me nam kwanche start from her to kono to bom fajansi am fakot aso Enti utusu se hono dia na wo hwan fa nkọ court no ye wantimi anyina so
Ewurade wono nso antimi anyina so woni credit ma memfa ha madwe. Hello, good evening. Hello, good evening, Pacho. Kwame, Mr. Shama. Kwame Mamintio. Pacho, asema bokane de do krebe entim na musao na momo hia o mampenye sika de ya na yere no ombetu afa baby. Wuti o metu afa back door. Pacho o mutu afa back door e bechi wo mo. O be de no. O mampenye le bia o tu kwanya ko baby. De ya kupon no be yusubi. O man se kana no odin. Pacho bye bye. Mera say good evening. Breve nana. Mbacho me wo fase be ni. Mbacho wa fase Moses make us free with you. Mami ntie we. We no Supreme Court jabande you fine pa you fine. Fine. Now bibi. Ade am person ka o musa twam die mu el dashia no. Because wo ba ba mu no o mani chiawoka. Ejare ntina wo kwa yensa tabru o mani sika nsa fa ja okwan. Enti ano so nka o mutimi twama nka be me de pa. Wodi nya menye ejuma. Mienso yada se wentimi enyina so me family last call na afi yede se 0534 050199 0593 4065 65. Good evening. Good evening. Me wo fa asibeni. We are Frank Naro Dominion Mayor. Mami ntie Dominion Mayor. The Pacho Supreme Court, my yard na no offer winning me. Dabio. Ghana had no court. If ever a phone call opening. And to make Frank Naro opening. O say. Court fire madibim. Wosi wo betimi akwa court edebem. Asema de call ye no say court hwem na so wo nyina so na esese ye buade ma wo why not ye be buade ama wo. Opani me pa chaw Ghana anye wo Ghana. Ghana court no enya bruchiri court. Unim obi anim otiefo nyina anim. Utimu sa sem we ye fitaa so ni akoka no blue and ye ho. Enti no akopon kwa na enkai. Meda se me pato court de wabie ne prato wo be court a de di nkan ye wo case bi ohon mu a se wuni capacity wo mu a wo wuntime nko anasa de wo capacity wo mu no court no ogina enyina so evidence enu ntimi hu se wo evidence ya court no be ka se wo ni ma wo hia ni betimi akọ wo sikani betimi akọ nti de ye hu ni nyina no akoya misconceptions and perception nti ye mfa no sa madwe. Hello, good evening. Ewurade wodi mankomo fame pon madwe. Wono so wodi mankomo se wodi mankomo dia nabusia na yemfa ensi na ansa ne bakro no na hitman ene ne nana ekwa market ko to ade kakra na omkokofu odua market na said the hitman se ba no ye Okogyeabour say yes wo se na said yes ya to ade ala mse sa dia dance kakra kire ye mutie hitman dance die ade wo match forget pa me forget yin asa Forget no so ya bibido na bia na wo ba wo yo ro fa wo je be hu comfort wo yo anim so odwan wo ba wo ye serve heavy eti say obi beta na say ebi opeso oba so fere ya kwamba na obi anu a wo fe beta akwa ba de sia de tobi enti adanse a hitman wo de aba eno no nti wo se na de Kwadwo we see ya top for girls ne pa enyum odi abebo na numere we no I forget enyum o se o se ne nsa no ode ene wuku adase so enche ne yetiasi weekends nim enti enyum a ze o hwa walefo ne mebunu ya be ya wono mani da fo mo pa obi so pe ne ho ka fo obi wo mu no ebebo wono papa nti bi preference so asemu wono ma wo kan ya awon kasa zo fa odi nche mbi wo se dey Ote sese enti wuchire mu a hitman atrasi obebo for girls nyoma anyum a ede for girls ye pe awurade nyame a eba ne sana se wo mo be filie wo mu say yes akweza no de ene mamenti boys ne won se anyum ne ye ode sa no a emfa ho da hye ntoto nsa nkwachire enkonkoso wa asenifu ehu msire opi opele mame uko mi awase no fu mame oh mame me na mi busa na sema mama mame
me pa cho na ma atwum kakra na mabo ana me da me ho akomechi no wabetina mechi na msako so nufu tinye se bia wo na mada na mada wo ba ya no wuni no mada na mada ana obo so me nufu si wase ba na me de me ba ma wo na me obo so me nufu na mada opele na ma me nada mami wada where did the boni anti say ya ka won sa anyi ntum say na mabo kakra wa onti asra mo ya de dwompa ana ema mo ye nka say monnom enko so mo nse no nufu nya fine ende emo akra enya fine because so obi ba wode ne ba to wo no ona so wode ne ba be ma wa wade no Kwadwo Sammy say wuti we na me de mba ma so ware no na ototo nsa be kira wo so ka be me sa kura me ntonko akiri da bia me to koma nim nko a ka no anko so ba bia o da bia nsi eye won o nsi da okwo hu say ye sorry so no mesre ye friend say endrada me da sumu kama me ba adwuma no pa nyina me sa da sumu na nkra ba akona ye sister no say de yakopon kan bible ma ECG 490 no san ka fama wo no mesre me be ma ko du fie na so me da sumu ECG 4 no omo nkwa sorry o edua no pass ye beto entale so ba adwuma kura na ye den adan bone ben omo nkwa sorry say bible can say let there be light na my light na amaso we emra kakra atwede amponya kopon hye ma ye nsenke ne die ma han emra keke mo han keke no so aye manso Kwadwo oku ade na ebu careful ade pa na ade na gay insu pese wo kire we say onkra we de wan fama wo ma wa haye nanso emre ntini so won fama ya echina hitman ananwa I am ebu careful we yeah ebu careful na so aja we wo pele enti abusu akase ebo no ye bisi wa DJ Omarion head ye ko Facebook no eso yes also so a DJ Hitman is up next what the awoso ana eba akenkan fo mienu edi amejeso eye gangster katia mitenkura Okogyeabour Ocran mere wo fa seketwa Nhyiraba Kwadwo Sammy bi yada mo nyina se ama mo nyina mo enitia wogiyan oboja opele mama